Wose me deɛ mepɛ ketewa no na network man hene wɔyɛ lawyer ɔte aseɛ. Nnipa binom a wɔwɔ Techiman, ɛyɛ Bonoman mu, pɛ sɛ nkata no so mmɛhyɛ wɔn ase. Me nua ba gyaa ka na ɛnyɛ yie. Na deɛ medi ho ya ne adehye busua no ankasa. Wo wote akonnwa ketewa so yɛapagya wo sɛ kɔtena kɛseɛ so. Sɛ tɛ no so yɛ man hene yɛ a wɔhyɛ Asanteman Council wɔka ho bie. Appeal Court judgment in the 1970, 1982 ni. Ɛkɔɔ ayi wɔn de kɔɔ High Court for implementation sɛ yɛ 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 enforce court wei ruling no. Enie. Gyasesɛ nso gya aboɔ. Wɔn ne di asɛm no. Wɔyɛ dɔmani ba. Ɛkɔ appeal court. Appeal court judges mmiɛnsa. Kanyoke, Gyasaayɔ, Gyan. Wɔn ne di asɛm no. Na nka wɔn kɔgye injunction. Justice Paul Aman High Court wɔ na edi asɛm no nie. Ɛno nti, Tano so asɛm akoro so ɛna yɛ create Bono East Region no na wɔ sɛ yɛ create Regional House of Chiefs nso. Nti President ɛbae ɛbɛ inaugurate Regional House of Chiefs. Bono East Regional Coordinating Council letter a wɔde invite amanhene no nie. Nti amanhene no, mepɛ sɛ mebɔ din na obi a wɔtie bi ahunu. Nkoranza Plan, Abaase, Agyaade, Akorɔso, Amanten, Atebubu, Basa, Dwan, Techiman, Mo, Nkomi, Wiase, Yeji, Ofuman, Kɔkɔma, Tanoboase, Tanoso, Tuobodom. Nti, eh, LI 2409, ya the whole Ghana regional houses of chiefs nie woba Bono East regional house of chiefs ata no so din wɔ mu ɛsɛ ɛyɛ man hene na wohwɛ judgments ne ɛkɔyɛ no a wɔsan de to ase sɛ yɛka Asanteman council ho na ɛyɛ a na ebinom confuse Wɔn de administrative boundaries ɛne electoral boundaries ɛconfuse chieftaincy ɛyi. Ɛno na akrakyefo a ɛwɔ ahemfie hɔ no wɔn akɔ university no wɔn nka nkyerɛ nkwadaa no nkyerɛkyerɛ mu nkyerɛ wɔn wɔn na ɛma nkwadaa no di saa bɔne no. Yɛwɔ university foɔ krakyefoɔ wɔn awiewie university ɛwɔ hɔ. Ebinom ayeyɛ directors, enyuma directors, wɔn wɔ hɔ. Wɔn nka nokorɛ nkyerɛ nkwadaa no. Oh. Ɛna nkwadaa no nim out of ignorance ɛna wɔn yɛ deɛ wɔn yɛ. Na sɛbi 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 me deɛ mekan. Me se ewuram police station ni hɔ, court ni hɔ, ahemfie ni hɔ. Nti aboa ne ho ɔden no. Wɔn na odi hene wɔ hɔ na ɛnyɛ fie. Nti wonte ase akɔ kɔɔto ɛ. Na na ntɔkwa ne yɛde ɛgye adeɛ. Wɔn twe wɔn mu tan. Supreme Court ruling no, obiara ntumi nsesa no. Ɛna LI 2409 of 2020 yɛ a acreate regional houses of chiefs no, obiara ntumi nsesa no. Na deɛ medi ho ya ɛne adehye busua no ankasa. Wote akonnwa ketewa so yɛapagya wo sɛ kɔtena kɛseɛ so. Wahu? Nti yɛse kɔtena kɛseɛ so a, wose me deɛ mepɛ ketewa no. Na network man hene wɔyɛ lawyer, ɔte aseɛ. Abusua yɛma obi biako aba ɛmbra Nyansapɔ TV so. Sɛ yɛka sɛ nyansapɔ a na wagye me so sɛ yɛsane no badwemma kwan so. Yɛasan adi ahyia bio de ɛnnɛ nkɔmmɔ foforɔ resan de abrɛ wo. Deɛ ɛdi ka na yɛtena ase na yɛka na yɛsua biribi firi mu. Ɔkɔmfo Black wɔ yɛn nkyɛn ɛnnɛ sɛ ɔbɛboa yɛn ama yɛadi yɛn nkɔmmɔ yi asi aseɛ. Yɛnwie no na Nana afa akwanya wei so akyerɛ yɛn nneɛma bebree. Wabue yɛn ani wɔ nneɛma bebree ho na watu yɛn fo so wɔ nneɛma bebree ho. Sɛ wo subscribe to channel yi a, subscribe fa ma yɛ. Comment section hɔ yɛ wo dea. San hyɛ like ma obi biara nya bi nhwɛ. Yɛma Nana Akwaaba na yɛmfa nnɛ nkɔmmɔ a ɛwɔ hɔ no nhyehyɛ so. Nana, ɛnɛ so yɛsan di akyire bi o. Nana, mɛ wo mmerɛ yɛn. Ɛno nti bi ama yɛ mepɛ w'asɛm dodo. Ɛsɛ yɛdɔ Asanteman. Mm. Asante nti na yɛte ase. Yɛka sɛ yɛba sɛ ɔmo mmra. Yɛba yɛbɛpa so yɛbɛba no ate hɔ dada koraa ɛtwɛn yɛn. Woyɛ ma no yɛ fɛ. Saa na Asanteman teɛ. Ɔyɛ ma nana no mu hyira wo na ɔma wo nkwa tenten ma yɛ. Nana, eh, yɛde anigye ama wɔkɔ aba wie a, but ɛnyɛ anigye na yɛde baeɛ. Nana, etu ato. Ɛwɔ yi, bale. De tu ato wɔ bale. Eh, sɛ yɛka sɛ tu ato deɛ a na yɛ bale. Eh, menim nim sɛ wɔbɛkasa, but etu wei deɛ ɛnyɛ bale. Ɛyɛ tano so. Ɛfa yɛ tano so. Tɛkyiman tano so. Na tɛkyiman tano so deɛ ɛyɛ dɛ. Ɛhɔ deɛ sɛ Asante kuro. Mhm. Na ɛyɛ dɛn na eh, tuo kɔto wɔ hɔ. Nana, Nana media no so, ehu sɛ yɛabɔ ɔpanyin bi tuo. Ɛwɔ Techiman, Tano so sɛnea mekyerɛ wo yi ara. Na ɛyɛ ahemfo ahensɛm yi ara. Ɛna adɛn nti na ahemfo ahensɛm. Adɛn ɔhene ni hɔ anaa? Ɛyɛ Tano so man hene wafiri mu. Sɛ afei ne yɛbɛsi foforɔ. Ɛne deɛ mogya bɛgu. Ɛne deɛ mogya bɛgu. Ɛne ɛyɛ ɛyɛ sɛ mogya bɛtumi ɛbɛgu saa bɔ ahen wɔ ahensɛm. Adɛn nti na yɛma ahensɛm yɛ huhuhu saa? Sɛ ɛyɛ Ɔyɛ dukuro anaa ɔyɛ brempɔn anaa ɔyɛ manhene? Ɛyɛ deɛ deɛ nim ara sɛ Tano so manhene. Ɛɛ manhene deɛ akonnwa manhene akonnwa tɔ deɛ a yi sɛ mogya sɔ fam. Yi sɛ mogya sɔ fam ansa. Mm. Adi ntia. Na sɛ asase na ɛte so nananom de mogya ɛko na wɔde ko yɛ a wɔde gye nsase no si wɔn nti saa akonnwa na ɔte so na yɛ akodwa ako adwa. Tɔ sɛ nipa ko. Tɔ sɛ nipa ko. Ne bi hmm. wu ansa na yɛn nsa yɛtumi asi. Ei. Saa na ɛteɛ. Sɛ no nti na ɛma Asante hu hu. Nwoma ahensɛm yɛ hu. Ahensɛm deɛ hu. Ahensɛm ɛna amammerɛsɛm no wantie amammerɛsɛm a mhm. anaa wamfa amammerɛ anyɛ adwuma a mhm. ɔhaw bɛba. Mm. Kuro a yɛte mu wɔ ha yi, mhm. ha yɛ ɔdoma nkoma boɔ ho. Bosom na mmanya nteyɛ sɛ awuawuo no ɔhaw ɛbɛsi kuro wei mu. Ɛnkyɛ koraa. Awuawuo no ɔhaw bɛsi kuro wei mu. Ɔmatena ase ama kuro no gyinaeɛ nipa bi de ne nsa aka sɛ ɔmu bubu boɔ no woso no abɛka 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 nti seesei ne deɛ deɛ aduru ne deɛ sɛ kuro no gyinaeɛ ne boɔ no mhm. gyinaeɛ so mhm. yɛmfa yɛn nsa nka nti kurom afɔ mpanyinfoɔ ayɛ hwɛ ha ama bi de ne nsa aka gyinaeɛ no ɛnyɛ asɛm ketewa hmm, nti mekura asɛm a meka menka nka biem nka bio dabi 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 yɛn nyinaa yɛntwɛn deɛ bosom no bɛyɛ wɔ kurom ha hmm. ɛnna ɛbɛyɛ hu ɛyɛ bá sɛ obiara ntu mfiri ha anaa Ɛɛ sɛdeɛ Wote a na wakɔ han down bu foforɔ. Wɔn a wɔtena ase ma yɛde wɔn nsa ka abo. Wɔn nko ara nyɛ wɔn a wɔwɔ kurom. Dabi dabi dabi. Wɔn mmom. Ɛyɛ mpanyinfoɔ na wɔn de wɔn nsa akɔka ɛne wɔn a wɔn de wɔn nsa akɔka wɔn na ɛwɔ problem. Firi sɛ kurom a na wɔn bɛtena no mpanyinfoɔ no ma wɔn te ase sɛ buo wei no yɛ kuro no gyinaeɛ. Ti gyinaeɛ deɛ a yɛmfa yɛn nsa nka nti obiara tena ase ɔbɛtena kuro no gyinaeɛ no ho. Ti nnɛ sɛ moatena ase ama nipa bɛtena gyinaeɛ no ho awie na sɛ nnɛ no mo ankoro yɛ saa akɔtɔn deɛ a ɛneɛ sɛ bosom no ne mu obi ka mm. nti sɛ deɛ meme nka ho asɛm biam ɛgya da kurom ha ɛbɛsi so so ayo na na tuo yɛ tuo yɛ yɛ panyin yɛ wui deɛ yɛ tete nie deɛ yɛ te ne sɛ ɛyɛ nipa binom a wɔwɔ Techiman ɛyɛ Bonoman mu ɛpɛ sɛ nkata no so ɛmɛhyɛ wɔn ase. Me nua ba gya ka na ɛnyɛ yie. Ɛnyɛ yie. Dabi dabi dabi. Adi ntia. Ɛntumi nyɛ yie. Sɛ wohwɛ Asante region a, ɛpem mhm. Tano so. Ɛpem Tano so. Mm. Na mmom sɛ obi kura wɔ bunu no mu mhm. na sɛ ko mmerɛ no Santehene tumi ko agye saa kuro no a mhm. ɛwɔ bunu no mu koraa no a onipa koraa saa saa asase no kakra no yɛ Santehene dea. Ɛno nti na sɛ wohwɛ wokɔ ɛbono no ɔmo ayi no mu a kuro ni a na kuro wei yɛ bono a kuro wei yɛ Asante ɛhyehyɛ mu saa baabi a ɔko gye yɛ biara na tete na ɔko gye a wakɔ nka. Mm. Nti mm. baabi a Asantehene ko kɔduru yɛ a ɔgyee saa kuro no biara no mm. yɛ Asante dea. Na sɛ Tano so tumi ɛkɔhyɛ bɔn ase a ɛnyɛ yie. Na Tano so kura sɛ wade ne ɔde ne ho so kura dada. Ɔyɛ man hene. Nti afei na wɔkɔ akɔyɛ ɔbrempɔn anaa wakɔyɛ dɛ? Adabi. So obi yɛ man hene a wɔde ne ho o. Na sɛ wɔde wo ho awie so nsa mmra nkoasom. Nsa mmra nkoasom mu wɔnyɛ. Dabi obi ani wɔbɛyɛ. Obi ani wɔbɛyɛ. Because saa nneɛma wei na de biara metena ase a na maka sɛ yɛwɔ mmara ne abakwasɛm. Ɛwɔ kuro bi a ɔtim bi ɛwɔ n'abakwasɛm. Saa kuro n'abakwasɛm no ɛne na ɛma kuro no ɛmu a wɔn ti mu ani gye. Obi tumi ka sɛ haa obi tumi ka sɛ me deɛ m'abakwasɛm ne sɛ me nananom ba no na wɔn kuta ebi a wɔn bosom a wɔn de baa kurom hɔ. Bosom no tumi kun nipa a na wɔn na wɔn pere nyinaa ma enya ɛfa ahodie. Nti obiara de ne ho to bosom no so. Sɛdeɛ meka sɛ ɔboɔ nkaabene kurom afoɔ sɛ ɛyɛ wɔn gyinaeɛ nti no obiara de ne ho ato boɔ no so sɛ sɛ wɔyɛ gyinaeɛ deɛ a ɛnneɛ metena ne nkyɛn a problem biara nto me. Nti ɛma kuro no ayɛ kɛse obiara wɔ anidasoɔ sɛ bosom no ɛrebɔ ne ho ban. Mm. So ho obi si ne deɛ yɛ ɛɛ kraman. Mm-hmm. Ne nananom de kraman no baeɛ ne gya tua no na wɔn de so ogya wɔn de hoahoa wɔn ho. Obi si ne deɛ yɛ ɛɛ wɔwɔ asonafoɔ wɔn deɛ wɔn akraboa ɛyɛ wɔwɔ ɛne anene wɔn mhm. anene kwakwa no bi. Mhm, nti wɔn nso de hoahoa wɔn ho because asonani biara tete na n'afɛ fon ni nɔmba ni wiase no mhm. ɛfon ni wiase no. Sɛ biribi to wo sɛ wokɔdi a, yɛpɛ sɛ wokɔdi akonnwa, yɛpɛ sɛ ebi a awale aba fie na yɛpɛ sɛ yɛfrɛ wo bɔ amaneɛ, anaa obi de nsa aba fie sɛ ɔba bɛware wo, anaa obi awu wɔ fie. Mhm. Wobɛhu, wobɛda bɛsɔre, ada sɛ wobɛkɔ afuo mu anaasɛ wobɛsɔre, wobɛhu asono a wɔwɔ no. Mm. Wohu na ato ase wɔn ano ayera. Mm. Nti sɛ ɔyera a, wɔn na wɔbɛ sɛ, mm, biribi asi fie. Ntɛntɛm saa na wɔtwe na ɛwɔ sɛ ogyina so kɔ fie. Wobɛkɔ na biribi asi fie ampa. Saa. So wɔn a wɔn akraboa so so ɛyɛ bi a te sɛ ɛɛ ako ha wobɛhu sɛ at the moment a biribi asi fie no na ako no aba hɔ. Hmm. Wohu na na ɔkɔ. Ya onyina hɔ nkyɛ w'ani bɔɔ ne so a na ɔkɔ. Na ɔkɔ na wahunu sɛ yɛhia wo yɛhia wo fie. Hmm. So ɛno na ne ma akonnwa no ɛyɛ anya ahoɔden. Mhm. Nti sɛ meme wɔ m'abakwasɛm mhm. ɛwɔ m'akraboa a wahu mate aseɛ sɛ ɛyɛ me dea. Mhm. Ɛna mefiri baabi na mebɛtena hɔ koraa na ayɛ me dea koraa na atumi akɔ abɛn mu ama nkrataasɛm nyinaa di adanseɛ sɛ meyɛ man hene. Nti ɛba ne sɛ na nnɛ wɔ sɛ memɛyɛ akoa. Akoa ma wo. Mempene. Mempene. Sɛ meyɛ akoa saa. Nti sɛ mo nyinaa mo kunkum mo ho koraa na sɛ kuro no da mpan koraa na na nkrataa no wɛke wɔ ahemfie ɛne baabi a wɔsɛ krataa kɔ biara. Ɛkɔ nti wobɛtumi akɔ ɔsa nkrataa no nyinaa. Ɛnyɛ yie. So nti yɛntena ase ne yɛnsua biribi sɛ ɛnɛ mempene mempene no yɛayɛ biribiara ho nkrataa awie o mhm. nti ɔmpene no mhm. ɛyɛ mmara asɛm na ɔsɛ yɛde ka sɛ ɔte aseɛ mm. wobɛtumi akɔ takyim ahemfie mhm. ɛde akɔto yɛwura kɔmfia meyɛ w'anim sɛ katakyie sei ne yɛsusu sɛ yɛyɛ ɔsɛ wo daabi wei deɛ moyɛ ne sei a ɛnyɛ yie wei deɛ sei a na ɛteɛ mm. ɛmfa ntɔkwa bi amma nti adeɛ a yɛnsua ntia adeɛ a yɛnsua ntira adeɛ a yɛnsua ntira mm. So nti sɛ wosua adeɛ a, da biara meka sɛ ɛbono ntɔkwa yi a Dɔmahene pɛ sɛ ɔkreti ma bono nyinaa ne Asante nya problem no. Mhm. Ɛyɛ Dɔmaa nko ara na hɔ hene pɛ sɛ ɔne Asante nya problem. Ɛnyɛ ahemfo no nyinaa na ɛpɛ sɛ ɛne Asante nya problem. Nti sɛ wose biribi wɔ hɔ na sɛ wonte aseɛ a, kɔ nkɔ nua ho kɔhwɛ w'abakwasɛm. Kosua w'abakwasɛm. Kosua w'abakwasɛm. Ɔhene, wo w'abakwasɛm na wobɛtumi aka, wontumi nka obi deɛ. Obi deɛ, nokorɛ. Seesei sɛ obi bisa me kwan a ɛfaa so a kɔm kaa me a, mhm. me me deɛ na mɛtumi akyerɛ. Mhm. Sɛ wo nso yɛ kɔmfoɔ a, mentumi nkyerɛ wo deɛ. Nti wo na wobɛtumi akyerɛ kwan a kɔm faa so kaa wo. Yes. Sɛ ɛyɛ nyansa mu na ɛfaa so tɔ ɛkaa wo a, mhm. obiara de bɛto aso mu. Mm. Sɛ ɛnyɛ nyansa mu so obiara bɛhu sɛ wode w'asɛm a wokan Mm. nkɔ yie. Yɛmfa kwan mu Na nyɛ koraa. patapaa ne sɛ dabi dabi dabi. Seesei biribiara yɛ nkrataasɛm o. Nokorɛ. Nti wonni proof a, ka w'ano tom. Mm. Ebi a meka m'asɛm sɛ asɛm si na ni proof a, ka w'ano tom. Nka bi mpo. Ɛnka bi. Hmm. Hmm. Ɛnka bi. Hmm. Nti me nua ba nsɛm ha. Nana, nkɔmɔ a yɛredi, hmm. ɛma mekae mmerɛ bi asɛm bi ɛsiiɛ. Hmm. Ɛyɛ na na mokɔ ɛyi Nkoranza. Wobɛkae a. Ɛɛ tɔkwa kɔsii ɛwɔ ɛyi Tano so. Ɛhyɛ no so hɔ. na yɛwura ɛyere afirim. Mhm. Ɛna na yɛkɔ adɔte yie. Ɛɛ saa tam kora na me nua Kwambafo Nyaman ɛyɛ Nkoranza man hene ne yɛnya nsi no. Ne wonya nsi no. Ɛɛ pinkye pinkye kɔɔ so wɔ kurom hɔ. Na Tanɔfoɔ so Tanɔsofoɔ sɛ wɔn na ɔsɛ wɔn yɛ amammerɛ no ɛde ma Santehene. Yɛsɛ nsuo no bi. Ɛna Takyimanfoɔ sɛ wɔn so na na ɛsɛ wɔn yɛ. Nokorɛ. Na na sɛ Santehene nim abakwasɛm nti Tanɔsofoɔ na ɛyɛ dɛ. Wɔn ɛyɛ maa no. Na mmom no nam sɛ ne nua bɛrima ne nua ketewa ne Takyiman manhene nti no, mhm. ɔntumi ntwa mu nkɔ abere a ɔnkɔ ne nua ketewa fie ansa na wakɔ. Ah, ah. So ho. Mhm. Na me da bi a meka sɛ abakwasɛm ma nipa nsua nti no, ɛbɛma wayɛ adeɛ a ɛnni kwan sɛ ɔyɛ. Hwɛ ahensɛm wodidi akyire na wu a wawu kwa. Mm. Asasesɛm wodidi akyire na wu a Wawu wawu kwa. kwa. Sɛ wopɛ sɛ wosua abakwasɛm na wote nneɛma ase a, ɛyɛ nkonnwa no ho abakwasɛm na ɛwɔ sɛ wosua. Wosua. So na wei sɛ mede bɛkɔ ha mede bɛkɔ ha deɛ ɛmmoa. Nti sɛ wɔn susu sɛ nkɔm pɛ sɛ wɔn de akonnwa no kɔe. Ɛsɛ sɛdeɛ mo media no so ɛrekɔ no, ɛyɛ ama yɛhu asɛ binom wɔ Tano so kuro mu hɔ no, wɔn na wɔpɛ sɛ wɔkɔhyɛ ɛbono ase yi. Ɛna bi nso sɛ yɛnte aseɛ ɛma yɛnkɔ nkɔhyɛ. Ɛno na ɛde mpinkyɛmpinkyɛ yi ba yi. Ɔn sɛ pinkyepinkye wei na ɛba no, de biara meka sɛ me, wo ne me yɛ adeɛ a, mepɛ proof. Nti no ɛdeɛ a Tano so, wɔn wɔ abakwasɛm. Nkuro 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 a wɔn ne wɔn ɛsom bom. Yɛnkɔ wɔn abakwasɛm mu nkɔnkɔhwɛ sɛ ɛbono ebi wɔ mu anaa. Ɛno bɛma nsɛm no atwa tia. Ebi wɔ mu a fine, otumi kɔ hɔ yɛ yie. Ebi nni mu a ne yɛhu baabi a ɔso ɔde kɔ. Ɔde kɔ. Na deɛ woka yi ama mewɔ list bi wɔ ha sei. Nkuro nkuro a ɛkyekyere Tano so. Ɔn sɛ deɛ nti ama meka no saa ne sɛ seesei no kuro biara bakwasɛm mofrɛ biribi sɛ Google asɛ deɛn? Google. Google. Wokɔbɔ a ɛbɛyi ama wo. So ɔn sɛ yɛpaase mmara no ɛwɔ ahemfie, ebi akɔ parliament, ebi akɔ supreme court. Nti obiara bakwasɛm ɛwɔ hɔ. Ɛno nti na sɛ asɛm bi ba na sɛ yɛnka ne nteaseɛ mma a, yɛsɛ yɛmfa nkɔ mmaranimfoɔ hɔ ne yɛakɔyi saa mmara no a ɛwɔ hɔ no de abɛkan ne yɛhunu deɛ ɔretwa toro ne deɛ ɔreka nokorɛ. Nti yɛnkɔyi saa mmara no ɛmfa mmara ne yɛnhunu sɛ ɛyɛ aniberɛ anaa ɛyɛ ɔtan. Nana nkuro nkuro no nie. Deɛ ɛdi kan, Adum Kwawoma. Adum Kwawoma. Ɛsɛ Kumasi ha yi a. Wɔn na wɔdi Benkum hene. Oh, okay. Ɛwɔ Tano so. Yes. Ɛwɔ Tano so. Ebi wɔ Tano so. Oshim. Oshim. Wɔn na wɔdi Kyidɔm hene. Balikɛse hwim ha yi. Aha, Balikɛse Oshim. Okay. Aha, fo bi wɔ wɔn wɔ Tano so hɔ. Na afei Tano Dumase. Tano Dumase ha. Tano Dumase. Akyame hene. Wɔn na wɔdi Akyame hene. Okay. Tano Dumase. Ɛno so yɛ Asante region nsɛm na wɔka yi. Mhm. Mhm. Ɛna afei Anyina so. Anyina so. Aha. Ɛfɛ yɛ Anyina so. Anyina so. Anyina so na ɛwɔ ha sei. Ɔbɔn mu na odi wɔn na odi Akwamu hene. Because Anyina so deɛ sɛ na nka ha yi a. Mhm. Ne nyinaa wɔ Asantema mu ha yi a o. Ne nyinaa wɔ Asantema mu na odi Akwamu hene. Na afei Adans Adanse. Mhm. Adanse. Adanse akokyerɛ. Fɔmena. Mhm. Wɔn na wɔdi Adɔnten hene. Oh, okay. Ɛhɛn, ɔmo so wɔ kurom hɔ. Adanse Kumasi, Asante region ha yi a. Na afei Boama. Boama Kyirikuro. Boaman. Boama Kyirikuro. Boaman. Boama Kyirikuro. Ɛɛ ha yi a. Aha. Wɔn so nom. Ade na yɛ. Because wɔn di wɔn nso wɔn di nifa hene. Okay. Yɛn kɔ yi. Yɛ to aso a. Ɛyɛ Ahenkuro. Ahenkuro ha yɛ. Kwame Ahenkuro. Okay. Afei Techimantia. Techimantia ha yɛ. Techimantia. Aha. Afei yɛ wɔ ɛɛ Akomadan. Akomadan afrantwe. Akomadan atwɛdeɛ. Afrantwe kwan so Akomadan ha yɛ. Afei yɛ wɔ Asante Akyem. Asante Akyem. Asante Akyem fie anaa agogo. Asante Akyem. Asante Akyem. Nkenkensu. Aha yɛ. Nkenkensu. Afei ɛgye so krapa. Ɛgye so. Afei ɔdaa. Akyem ɔdaa. Aha ɔdaa ɛso so ka ho. Ɛna asenbreku. Asenbreku so ka ho. Ɛna kwada so nzemaa. Maame nti wobɛnya bono wɔ mu. Kwada so nzema menya bi sɛ menya nya bono wɔ mu. Na afei maase borɔfo aduru. Atimatim maase yɛ borɔfo aduru bi hyɛ hɔ. Ayɛ. Aha. Nti saa nkuro nkuro wei nom no ɛna. Ɔmo na ɛne ɛne Kano so ɛsom. Nti sɛ ɔmo no a ɛɛkɛn sɛ ɔmo abakwasɛm ni deɛ a ɛbɛyɛ dɛn na akɔhyɛ bunu mu ama no ayɛ yie. Ɛsɛ hyɛ mu ɛnyɛ yie. Ɛtumi hyɛ mu ma no yie. Nti ɔsɛ nipa bi ɛkɔpɛ saa nkrataa wei na ɔsua na ɔte nneɛma bi ase. Ɔnkɔfa basabasa biara ɛmma. Because sɛ ewuo wuo no adɔɔso dodo. Adɔɔso. Nana wei nim deɛ mu kakra koraa sɛ babunu mpo deɛ sɛ yɛka sɛ ɛhyeɛ ani a Sɛ ɛta no so na ɛhyeɛ da sɛ ɛhyeɛ wei na ɛte Asante ne Bono ntam a, yɛnim sɛ baabi a ɛhyeɛ no wɔ no, kuro a ɛhyeɛ no si ɛɛ wofiri hɔ no a na waduru hyeɛ no, ɛhɔ no nyinaa bɛka Asante ho. Ansa na wotena hyeɛ no a, deɛ ɛtoa so wɔ hɔ no aka Bono ho. Nyɛ saa na na ɛte. Wodeɛ ma menkyerɛ wo ade na te aseɛ. Yɛnyi mfiri Bono koraa mfa mmra Dunkwaw. Dunkwaw. Dunkwaw ɔfɛ. Dunkwaw ɔfɛ. Sɛ wofiri anim ha sei ɛɛba a, wofiri hɔ ba nyinaa yɛ Asante region. Nokorɛ. Wotwa nsuo no wie ewura Dunkwaw kuro mu a, nsuo no anim hɔ soso de kɔ no, ɛso yɛ Dɛnkyira. Sɛ yɛka sɛ obi ne obi bɔ hyeɛ a, saa na ɛteɛ. Ɛna ɛhyeɛ ne bɔ no mu akyi no, ɛko bi baeɛ. Ɛko baeɛ. Ɛko baeɛ. Tete no, na ɛko wɔ hɔ. Na yɛ ko na yɛde pere nsaase. Nti at the moment a wobɛko wɔ obi kuro so akɔdi nkunim no, wode wo ho nipa anaa woyi nipa a ɔwɔ kurom hɔ de no tena akonnwa no so ma no bɛsom wo. Wo a wodi nkunim no. Ɛno nti na ɛma dɔmaa ɛbono mfa sɛ bono no Asante hyehyɛ mu no. Ebi wɔn ko dii so biara no yɛ wɔn dea. Ɛyɛ wɔn dea. Nti sɛ wɔn pɛ sɛ ebi a wɔn yɛ deɛ a sɛ ko paatuu ba deɛ a na sɛ wotumi bɛkɔ nkasa agye w'adeɛ back deɛ a ɛna abɛyɛ wo dea. Ɛko no so ɛmma biem. Ɛna watumi asɛ ma saa abere deɛ makɔko. Ɛko paatuu biara ɛni hɔ biem. Ɛnɛ deɛ ne bie na ɛwɔ hɔ. Ɛha te sɛ ɛko na ɛwɔ hɔ no yɛ mpuntudwuma. Mpuntudwuma. Ɛna ɔsɛ ɔpere na bi kɔ kurom na kuro no yɛ fɛ na wɔ hene so wonya animuonyam. So ho. Ɛno nti na da biara no sɛ yɛ gazette wɔ bi a ɛsɛ yɛmfa nkɔ gazette wɔ aban mu. Gazette no yɛ last a ɛkɔ aban mu no ɛyɛ last. Deɛ nti yɛbɛkɔ aban mu a ɛyɛ last ne sɛ aban no fa nkrataa bi na ɔpɛ sɛ ɔkɔyɛ kuro bi mpuntudwuma a ɔbɛhu ɔhene a ɔwɔ hɔ no ɔne no akɔka abom ayɛ. Ɛno nti na ma gazette yɛ adwuma. Sɛdeɛ bɛyɛ aban no so bɛhu sɛ ebi a mekɔ Tuabɔdɔm. Tuabɔdɔm na mepɛ sɛ mekɔyɛ adwuma wɔ hɔ no. Hwan na ɔhene bɛn na mekɔsi ne so? Mepɛ sɛ mekɔyɛ mpuntudwuma, mehia land. Hwan so na mekɔsi? So ho. Ha, nti sɛ ɔhene ni hɔ a, wobɛhu sɛ kuro no ka akyi. Sɛ ɔhene ni hɔ a, kuro no ka akyi. Wobɛto aba sɛ deɛn, wonnya hwee. Ha, nti yɛbɛsrɛ sɛ kuro bi a ɛwɔ Asanteman mu a ebi a ada hɔ akyɛ biara no, yɛbɛsrɛ yɛ wura, wei de n'adaworoma, ɔmfa ne nan nsi fam na ɔnhwɛ na monsi ahemfo no a ɛwɔ wɔ hɔ no na kuro no so mpuntuo nkɔ so. Te sɛ biribiara no akɔyɛ aban, biribiara akɔyɛ aban. Na mmom no sɛ kɔba te sɛ biribiara nkɔ so, ɔhene nni hɔ deɛ a, ɛbɛyɛ den sɛ kuro no bɛtumi akɔ so. Because aban no kɔ kurom sɛ ɔkɔboa a, hwan na ɔkɔsi ne so? Ɔpɛ sɛ ɔkɔsi sukuu bi wɔ kurom a, hwan na ɔkɔsi ne so? Ɔpɛ sɛ ɔkɔyɛ market wɔ kurom a, hwan na ɔkɔsi ne so? Ɔhene yi ara na ɛbɛma no asase ma no de ayɛ saa adeɛ. Nti ɔhene na ɛbɛtumi akyerɛ sɛ, oh, wei deɛ asase wei deɛ ɛda hɔ kwa, metetew hɔ. Ɛna baabi a yɛbɛtete, sɔve a yɛbɛtete biara no, yɛte police station, yɛte ahemfie, hospital, market, school, park, ne nyinaa yɛtete. Nti sɛ ɔhene ni hɔ a, hwan na ɛkɔtete saa nsase wei nyinaa? So nti yɛbɛsrɛ yɛ wura na dawuroma wei deɛ wei deɛ ne ba nkoto gu fam na ɔmfa nkɔ meme nkɔla adwene yi mu mhm. na nka wɔnhwɛ sɛ baabi a ɔhene ada hɔ akyɛ bi a yɛnsi yɛ biara sɛ bɛyɛ mpuntuo bɛkɔ so na animonyam aba sɛ asantema ayɛ fɛ mm, nti no mm. na dawuroma ɔmfa ne nan si fam mm, na wɔnhwɛ nyɛ nsisi saa ahemfo no nyinaa na yɛntumi nkasɛte obiara na afei kuro no nyɛ kama na ɛnyini fɛfɛɛfɛ. Ɛna yɛbɛsrɛ yɛn nuanom no so a ɛnɛ obi bɛka asɛm ketewa bi na obi ampɛ sika kakra ama wo mm. na wokɔyɛ nneɛma a ɛnsɛ mfata no. Ma kuro no nyɛ fɛ. Woyɛ den a kuro no mu na wofiri mu. Mm. Wopɛ akɔ aburokyire kɔ hene ɛhɔ na wofiri. So yɛmmusa sɛ yɛn nua Ghanafoɔ mpanyinfoɔ a wɔwɔ Asante region mhm. ahen ɛɛ titiriw a n'ano yi German president baayɛ a wɔn ɛkɔkɔ kyia yi. Wɔn sɛ yɛwura de mpanyinfoɔ atitiriw bi kyerɛɛ wɔn wɔ nkran ɛyɛ agyapadeɛ na obi a ɔwɔ nkran wɔ agyapadeɛ bi obi wɔ ne kurom o obi wɔ ne kurom mm. nti woni wotu kɔ sɛ deɛn wobɛba wo nkyi nti yɛbɛsrɛ sɛ wɔn nhwɛ mm. na anim sɛ president na eh, German president baeɛ sɛ nkɔbɛfa lumba funu no akɔ Ɛnyɛ funu nti na ɔbaeɛ. Ah, wɔbɛfa funu no akɔ. Ɛnyɛ funu nti na ɔbaeɛ. Ɔma ha da. Wɔyɛ wo wɔn sɛ German president bi aba. Dabi. Na Lumba yɛ citizen wɛ. Ɔyɛ citizen wɔ German. German kɔ bɛfa akɔ na ewura so dabi wada woroma. Efa nkɔ. Nyame de me ne asi so. So, ti asɛm bi wɔ hɔ a. Kɛse nka yɛnyɛ pɛ visa. Asɛm adanseɛ ni ho no, yɛtwa bi Lumba nko na awuo ama German president aba Ghana. Ee, na ne neɛ. Wokura sɛ na meka kyerɛ wo. Nti nka ɔba bɛfa ne Ɔbɛfa ne akɔ hyɛ akɔ. sɛ ɔyɛ citizen. Na ɔsɛ daabi nti maba na Ken ɛwɔ Ghana a, na menkɔ Ken ne hɔ. Metete sɛ Lumba koraa sɛ ɔfiri Kumasi. Na menkɔ sɛ Santehene de bɛma me a, bɛrɛ Santehene de wadaworo ma. Ɔwuo hɔ deɛ anka fa. Owu ha deɛ. Yafa ya deɛ. Nti na Asantehene n'ani abere a wate committee sɛ wɔn hwɛ nyɛ ɛɛ na German president so aka akyerɛ ewura sɛ wadaworo ma. Ɛwɔ mu sɛ yɛ wo dea deɛ nanso wadwane abɛtoa me nti yɛma n'akyi nyɛ fɛ. Nokorɛ. So ho. Ɛɛ nti ewura ewura ewia yie na ewura bɛkɔ German. Yo akɔda n'ase. Ɔnso bɛkɔ akɔsra no na ayɛ fɛfɛɛfɛ. Ɛno deɛ mɛkɔ bi. Ma okay ɛsɛ ɔde mɛkɔ. Ɛɛ. Na ebi awokɔ baabi a na woyi mi afiri mi ɛyɛ a mɛnyɛ saa. Me nso mɛtumi akɔ swimming course. Ɛnni aseɛ kɔ German nipa kɛseɛ nkɔ hɔ ɔhu maame akosua sɛ wa. Ne nea yɛ German nti mɛkɔ swimming course. Nana nsɛm a ɛkɔ kɔ so yi koraa ma ɛyɛ Tano so youth no mmabunu bi ka sɛ saa nsɛnsɛm wei nti sɛ biribi si ɛwɔ Tano so kuro no mu na ɔmo biribi si wɔ hɔ nom a ɛyɛ Techiman na ɔmo kɔ ɛkɔ report ma polisifo a ɛwɔ hɔ sɛ wɔbɛhwɛ ama mmara yɛ adwuma. Nanso sɛ wɔkɔ nom de wɔn asɛm kɔ akɔkɔto wɔn anim a, ɛtumi yɛ foolish case, obi anni akyire. Ɛɛ, adeɛ baako a ɛyɛ a na ɛwɔ mu ne sɛ, sɛ biribi si wɔ kurom na sɛ ɛkɔduru police station a, ɛyɛ a na bebree no a wɔbɛgyina hɔ for evidence sɛ me deɛ me deɛ na mewɔ hɔ na ɛsiiɛ no, yɛ na wɔn ntaa nnya. Wɔn ntaa nnya wɔn ma wɔmmɛdi adanseɛ. Mmɛdi adanseɛ. So police station so deɛ wɔde asɛm kɔ na obi a nsɔre anyina mu sɛ mɛdi akyire ama yɛahu deɛ asɛm no wɔ deɛ a, police case na na ɛbɛyɛ o. Nti wɔsɔ nni akyire. Ɔn sɛ sɛ adeɛ baako a ɛwɔ sɛ yɛyɛ ne sɛ biribi ayɛ nka bɔ mu. Nokorɛ. Te sɛ kuro a mete mu sei, biribi si na wɔka sɛ yɛnkɔ police station, obi asuro. Menim yɛ menim adeɛ a na wɔayɛ no police station hɔ. Obi asuro sɛ ɔbɛkɔ hɔ. Biribi si so yɛde nipadɔm na ɛyɛ. Nipadɔm no nyinaa kɔ na wɔkɔka wɔn asɛm a, polisifoɔ no nso hu dɔm na ɛwɔ hɔ no a ɛreka na obi reka asɛm korɔ no a, wɔn nso wɔtu ho anamo. Kɔɔ so a wotete wɔn sɛ me deɛ memfa ho memfa ho a, anka wo dan o. Nti ɛno koraa deɛ, ɛyɛ na me deɛ mɛtumi aka afa ho ne sɛ, sɛ sɛ wopɛ koraa me yɛnte wɔn mma wɔn region foforɔ. Asɛm si na sɛ wɔka sɛ wɔkɔ yɛ a, obiara twetwe ne ho. Te sɛ yɛ papa yi a yɛabɔ ne tuo yi. Sɛ abusua no nyinaa sɔre aka wɔn ho abom sɛ yɛbɛgyina akyire ne apɛ justice a, mhm. menyɛ sure sɛ yɛbɛka sɛ yɛnhu nipa okun no. Ba obi atwetwe ne ho yɛ a, mhm. hwan na ɛkɔdi akyire? Obi atwetwe ne ho deɛ obi anim sɛ oyi ne mu a sɛ ɔde bɛkyɛ no yɛku no. Ne ne esuro no no. Nti woma suro hyɛ wo mu deɛ a, hmm. me asɛm si a me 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 nsuro adeɛ o. Me me deɛ ne sɛ sɛ me asɛm na meka ne nokorɛ nko adeɛ a, mhm. wopra ne sɛ wobɛku mi a, woa na wobɛku wo. Hmm. Hmm. Wopra ne me sɛ wode me to amaneɛ mu, woankasa wobɛtɔ amena no mu. Mpanyinfoɔ sɛ otu amena no, mhm. ɔno ara na ɛtɔ mu. Hmm. Nti me metam biara meyɛ adeɛ a meyɛ adeɛ a m'asɛm wɔ dɛ. Mhm. Ɛna me menam na mekɔhu sɛ bi obi abu obi tuo wɔ m'anim mhm. na mahu na ɛkɔ police station koraa mehu yɛ. Mensesa m'ano da. Mehu yɛ. Manhu a mentumi nkɔka kyerɛ manhu. Ha. Na mmom yɛsɛ kɔto so obi na obi ko abusa sɛ anaa na ɔyɛ dɛ. Menkasa nnɛ. Ɛyɛ dɛ. Ɔpanyin yɛ etu aka na wawu yayaaya Nyame fa ne kra nsie. Ɔpanyin, deɛ ɛte ne sɛ kurom hɔ mpanyinfoɔ ka ho nti kurom hɔ abakɔsɛm nyinaa ɔnim. Nti mpanyinfoɔ a nka ɛnim kurom hɔ abakɔsɛm a nka ɛbɛkyerɛ mu no, wɔn na yɛahyɛ aseɛ yi wɔn firi hɔ yi o. Nti wɔn na ɛbɛka kurom no ase abakɔsɛm bio. Ɛɛ me nua baa meda ase. Sɛ obi nim abakɔsɛm na sɛ ɔso bɛyi no afiri hɔ a, sɛ wɔkɔ mfa nkrataa no nkɔ. Ɛna abakɔsɛm no so ɛwɔ krataa so. Ɛna krataa no so so ɛnyɛ takyiman ɛɛ frɛ nsɛn. Ɛnyɛ ɛɛ tanɔ so wɔ nko ara na asɛm no bi wɔ. Nsɛm no da baabiara a yɛbɛtumi akɔfa aba. Hmm. Nti ne sɛ woku no a no kyerɛ sɛ wobɛtumi asesa biribi ana? Hmm. Woku nipa na wontumi nsesa hwee. Hmm, asɛm ba no ase maku nipa no a ɛntumi nsesa hwee. Ɛyɛ nkrataa asɛm na yɛka. Nti woku no a ɛno bɛtumi asesa biribi mm. ɛna waku no nti no wakɔfa akonnwa no anaa mm. o dabi ntumi nfa ntumi nfa nti ah. saa kunkumakunkum no mfasoɔ bi ani so yɛntena ase ne yɛnka no nokorɛ mhm. sɛ ɛyɛ di a yɛmfa ma e ɛyɛ mhm. bi di a yɛmfa ma bi ɛyɛ tiatiatiatia na wokɔku obi woku no na wo ne wobɛkyere boɔ mhm. Woku nipa no wobɔ ne tuo ku no no wobɛkyere boɔ wɔ asase so anaa ɛne a wo so wobɛwu ɛna make sure sɛ sɛ wobɔ obi tuo obi fa wo nsa so wu a woamfa wo nsa so nwu a ɛne a wo mma so bɛfa obi nsa so awu Nti ma yɛmfa nneɛma simple sɛ mm. yɛyɛ obi bɔne ne afa ɛho adi. Karma mm. wɔ hɔ. Mm. Nnome bɛtumi akɔ ɔma so. Nnome wɔ hɔ. So sɛ wogye sika a, mm-hmm. obi nso bɛgye sika ayi wama. Mm-hmm. So nti saa nneɛma no deɛ yɛnsua sunsumsɛm no mm-hmm. na yɛmfa mmɔ yɛn abrabɔ wɔ physical na ɛmmoa yɛn. Because deɛ wobɛyɛ nsunsum mu biara no physical no wobɛnya so akatua. Nokorɛ. Nokorɛ. Na yɛni bɔne mfa yɛn ho ndi. Wofa wontumi mfa wo ho ndi. Aban mu koraa na wanya baabi adwane afa a, honhom mu fam nso so yɛbɛtumi akɔ atia wo. Sɛ obi te hɔ wasɛe obi adeɛ, ɔsɛ adeɛ no a masɛe wo no mede sika akɔfa akyire nti ɛnkɔ baabi a, mm. wobɛnya nsunsuansoɔ. No boy, ɛbɛkɔ baabi. Afei wobɛtena ase no na nneɛma bebree ko tia wɔ abrabɔ mu. Mm. Mmom wura fi sɛ woyɛ obi bɔne a ɔsɛ ɔgye wo mfomsoɔ tom no, wafa akyire ama ɔno na ɔyɛ no bɔne no, ɔno mmom no a ɔsɛ nka wopata no, ɔno mmom nsa mpata wo. Nti wode wonim sɛ wafa wo ho adi. Mm. Nnipa ani so na wafa wo ho adi. Mm. Ha, okay. Nana, eh, yɛsɛ ade bɛkye yɛkum wei ato ha, yɛde sekan awɔ wei, yɛde tu abɔ wei. Yɛsɛ ayɛ common. Because deɛ asi wɔ Thanos yi nko a, nyɛ ɛno nko ara ne owu a asi. Yɛte yɛate ne nnansa yi a. Hmm. Mankran so. Yɛdeɛ ha yi a bɛn o. Eh, mate. Wate mankran so so deɛ no. Mate ho asɛm wɔ mankran so. Mm. Ama lɔsɛnfoɔ koraa bɛka ho asɛm. Kyɛ sɛ asɛm no wotumi sɛ awerɛho. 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 Wotie nkyerɛmu a wɔde maa me a, mhm. kyɛ sɛ ɛyɛ akasakasa. Deɛ wawu yi mhm. a yɛawɔ no apasoɔ yi, mhm. ɔwɔ 17 years. 17. Ɛna deɛ ɔwɔ apasoɔ no ɛwɔ 20 years. Nkora nketewa. Nkora nketewa. Kyɛ sɛ asɛm no koraa no ɛnni nyinasoɔ. Ah. So akɔyɛ te sɛ sɛ wɔte bɛn. Ɛna fan sɛ sɛ fie baako a yɛte bɛn na me na mewɔ 20 years ne sɛ meyɛ kɔ a na mo mo kasakasa. Nti sɛ woyɛ kɔ a sɛ obiara ka na no tum ɛwɔ fie hɔ. Fie no so yɛ compound house. Nti sɛ obiara nka na no ntum deɛ, wo dɛm hɔ yɛ dɛ. Kɔhyɛ hɔ yɛ ɔkɔɔle. Kɔhyɛ hɔ na yɛ ɔkɔɔ na wobɛtumi de ɔkɔɔ apue abɔnten. Nti ɛnum no na ɔsɛ wɔyɛ kɔɔ. Nti nkwadaa nketewa no ɛkasa nti wɔn ka wɔn ano ntum didi wɔn atɛm hwie nsuo gu wɔn so. Ɛna ne nua no 17 years no kɔkaa sɛ, ah, adɛn na wɔyɛ saa didi ne maame mu nyinaa atɛm? 17 years ne maame ne n'abusuafoɔ nyinaa atɛm. Ɛma maame no koraa no kɔɔ hɔ sɛ ɔkɔka sɛ, ah, adɛn na ma anuafoɔ mmienu sɛ moanya asɛm koraa na modidi atɛm tra maamefoɔ saa nneɛma no yɛ a monyae. Maame no akasa awie atu wɔn fo, wɔkɔ ne baabi. Ehu yɛn sɛ 20 years no de apa so akɔwɔ 17 years no kɔn ho akɔ akɔkuku no. Na nsɛm bi a mɛtete wɔ Mankraso police station sɛ yɛsɛ wɔn pɛ sɛ wɔn paapae no, wɔn hwɛ ade koro kun no. Ah, sɛ apasoɔ so yɛsan paapae. Sɛ asɛm no dwene ho koraa a wɔnte aseɛ. So nti yɛbɛsrɛ Ghana aban sɛ Mankraso no na ɛhɔ sua ɛna asɛm no yɛakye no na yɛnhu ne kasu a, yɛnyi mmra central because Mankraso deɛ sɛ ɔhyɛ Kumase ase. Mmra kɛseɛ mu na yɛmpɛ justice because saa nneɛma wei na ɛrekɔ so no ano ɔden. 2025 nneɛma ɛrekɔ so no awerɛho. Nti yɛbɛsrɛ maame no a abusua na ɔmo ahwere ɔmo de hyɛ no sɛ ɔmo hyɛ den, ɔmo nkafra sɛ ɔno ɔbɛgyina hɔ na within short time akɔrɔ no sɛ ohun mogya a ebi a YouTube no mpɛ mogya sɛm sɛ ohun mogya a akwadaa no da mu a awerɛho sɛ apasoɔ no kura wura mu na Mankraso hospital ɔmo yi apasoɔ no koraa no na nyɛ easy. Nti ɔmo wie yɛ a sena akwadaa no ɔmo ntumi nyi, nti ɔmo de kɔ Mankraso, ɔmo de bɛsɛn kɔ hospital yɛ wɔ ɛɛ kɛseɛ mu ama Kumasi traffic ne nti ɔmo de kɔ Mankra ayi side hɔ ɛna ɛde no kɔɔ. Nti sɛ ebi a mopɛ witness no koraa na ogyina hɔ ane maame no a, yɛbɛtumi anya number a mobɛfrɛ maame no na mo agye nkyerɛmu no yie. Ebi na meme nkyerɛmu no ɛnkɔ yie deɛ a ha mmerɛ a yɛdi nkɔmmɔ kɔ anim sɛ mopɛ no saa a, yɛbɛtumi ayɛ no saa. Yɛafrɛ no na di nkɔmmɔ na yɛnya justice na aban mu mpanyinfoɔ de wɔn ani asi fam because ɛnnɛ ma wo obi sekan, ɛnnɛ ma to obi tuo, ɛnnɛ ma wo obi apasoɔ no ɛyɛ too much. So akwadaa 17 years deɛ nko a na asi a obetumi awɔ n'apaso wɔ no wɔ ne kɔn ho ekun adan so ɛwɔ sɛ otumi nya justice nti nsɛm ha. Ɛsɛ the justice for no so adɔɔso, the justice for ransom no so wɔn no so. Ɛɛ no so mako hu a ɛsɛ aberante no dwane yɛ a yɛakɔ akɔ akɔkyɛ. So ne sɛ fɛde mu adwo wasen aba. Sɛ nneɛma bi wɔ hɔ a ɛrekɔ so wɔ ɔman yi mu a, yɛbɛsrɛ sɛ aban no, yɛn temamufoɔ no, wɔn n'ani nkɔ yɛn ho because yɛn nneɛma no yɛ aban time na naba akwadaa no mu yɛ koraa no, maame no bɛsu yɛ sɛ wɔsrɛ sɛ yɛmmoa yɛmmoa, yɛn ntumi ammoa o. Ɛnɛ wɔwu yɛ deɛ yɛsɛ yɛakɔkye nipa so. Nti saa tam na akwadaa no nya nwuyɛ na ɛkɔɔ so na yale no bɔɔ no, ɔmo kɔɔ yɛ ɔmo kɔhu ne sɛ saa doctors proof sɛ saa adeɛ sei na obi de yɛ akwadaa no akɔfa saa haw de abrɛ no na aberante no nam hɔ yɛ den. So ɔno ɔte sɛ aba TV so ana odwane yi o, so ɔno oyi firi mu dadaada. Nti oyi firi mu, oyi afiri mu akɔ he? Ɔkɔɔ yɛ fɛ wɔte sɛ mu adwo, akwadaa no awu awie nti mu adwo, nti wɔsen aba abɛyɛ ne ko ampa so football club o sɛ academy hɔ no hɔ ara na wɔsen aba a wɔsan di ne coach no bio. Nti mo so deɛ ɔde ayɛ obi ba yi, mpanyinfoɔ a mo da saa club o sɛ kwayi no ano no, mo nso mo nte bi. Ɛha adwen, ɛha adwen. Nti yɛbɛsrɛ aban no na ɔmo mfa ɔmo nan nsi fam so ɔmo firi sɛ aboro ɔmo so a ɔmo nte committee a ɔmo so bɛyɛ wɔ kuro biara so. Ɔmo sɛ first ne yɛ volunteers. Volunteers. Ebi wɔ kurom a ɛwɔ sɛ na kuro na ne tua ɔmo ka. Aban ne nte volunteers bi wɔ kuro nim a ɔmo so no basabasa bi ne nneɛma bi so ɔmo bɛsoma bɛtumi akyi saa nipa no de ama polisifoɔ. Wɔ sɛ volunteers no yɛ adwuma korɔ no nyinaa bɛgyae sɛ biribi kɔ so wɔ kurom hɔ a, volunteers foɔ ntumi nka sɛ yɛ de yɛn hunu so obi adeɛ yɛrɛ a mo na ɔsɛ yɛ because yɛtua mo ka sɛ mo anadwo mo mpaturo so. Nti basabasa bi kɔ so na mo ntumi a na mo afrɛ polisifoɔ abɛka mo ho na aboa so ɛbɛsɛ akorɔ no nyinaa no ɛto bɛtwa. To de aban no yɛbɛsrɛ no sɛ polisifoɔ no ni so a wɔmfa dodo na wɔmfa bi kuromfoɔ na wɔmfa wɔn na nea ne training kura na yɛde bɛma wɔn a yɛmfa ma wɔn na wɔn nso ntumi protect kuro no. Saa basabasa wei nyinaa ɛto bɛtwa. Sɛnea yɛte community police, community police yi ɛnna community volunteers so a na wɔn nso yɛ wɔn adwuma. Na wɔn nso ayɛ wɔn adwuma sɛdeɛ yɛwɔ sɛ vanguard o sɛ ɛɛ so wɔ hɔ a ɛwɔ na aboa ɔman no because nneɛma ɛkɔ so wɔ ɔman no mu no awerɛho o. Sɛ ne deɛ ti sɛ kɔba sɛ wonni bi a na wasɛm ayɛ mmɔbɔ. Biribiara ne de sika ewurawura mu deɛ a, nkɔ yie. Nkɔ yie. Ayo, nti mpanyin sɛ mpanyinfoɔ tie. Ɔbɛhwɛ so ayɛ. Anyansapɔ. Temamufoɔ no yɛhia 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 ho bambɔ. So yɛhia yɛhia bambɔ menka ne sa yɛhia ho bambɔ. Yɛhia bambɔ because asisire no rekɔ so wɔ ɔman no mu dodo. Te sɛ wonni sika deɛ a w'asɛm sua o. So wotumi sɛ obi ne obi yɛ adeɛ adeɛ na nipa no yɛ no asisire na ɔsisi no. Nam sɛ biribi nni ne nsam nti. Ɛno na ɛma duabɔ mpa wiase da no o. Ɛna sɛ woka san ka wosan kyerɛ sɛ yɛnka ntam no mmom koraa nyɛ aduabɔ. Dabi sɛ ne deɛ sɛ duabɔ no yɛ timamufoɔ dea. Okay, nti timamufoɔ fo yɛn yɛmfa duabɔ no yɛate ase. So yɛwura ntam no yɛnka no basabasa nti yɛntumi mfa nyɛ agodie. Nti sɛ nananom abosom no ɔsɛ ɔmo sɔre. Tete na na ɔmo di asɛm justice no ɔmo nkɔ so ndi justice no saa ma yɛn. Wosisi obi a ɔbɛbɔ odua o. Ɔbɛbɔ odua ɔbɛsɛe w'abrabɔ. Ate ase. Ah, nana, na yɛ kɔ wa wa wato nya nka. Nya deɛ. Ana wakɔkyia. Nya ɛyɛ chairman. Chairman wontumi. Ada ɔyare. Oh, nana ntonto de wonte deɛ ɛkɔ so. Na sɛ ɔwɔ sika. Chairman. Chairman wontumi. Asɛ de sɛ obi yɛ atumi. Oh, ɔno wonim ne haw nyinaa. Dabi. Chairman no ɔwɔ aban mu no, ɔbɛhwɛ gold. Ɛwɔ TV so. Ɛwɔ TV so. That day na mehu saa video na asɛm a meka yɛn sɛ sɛ MPP firi aban mu a n'aso bɛyɛ hye. Sɛ mɛto no. Meka kyerɛ no sɛ n'aso bɛyɛ hye. Hwɛ yɛwɔ nneɛma bebree bi wɔ hɔ a wonim sɛ yɛwɔ Ghana mmara wɔ ho. Sɛ wohwɛ sika bebree wɔ wo dan mu koraa no a aban no ɛbɛtumi nyɛ yɛn kura sɛ aban no bɛtumi akyew. Aban bɛtumi akyew. Na wakɔhyɛn o. Me mo mi sika na egu mi dan mu. Ɛɛ na wɔhyɛ no social media. Ne kwan sɛ mehwɛ o. Dabi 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 dabi. Ne kwan sɛ ohwɛ o. Wowɔ sika dan ma kura ne kwan sɛ ohwɛ o. Ei. Ɛɛ sɛ yɛwɔ mmara wɔ ha a ɛkyerɛ sɛ wontumi mfa sika nto wo dan mu. Abira yɛnnim adwuma bi a woyɛ. Mhm. So nti wobɛkɔ no na obi kura ni account. Mhm. A ne sika fam. Mm. Na afei no wohwɛ sika wɔ wo dan mu. Akwan bɛn na afa so a wonyae. Ne sɛ woyɛ armed robbers na wokunkum nkurɔfoɔ na afo wɔn sika bɛgu wo dan mu. Nti nneɛma bi wɔ hɔ a yɛnhwɛ. Wonim sɛ wohwɛ yɛ gold. Mhm. Ɛwɔ abɔnten sɛ wowɔ gold. Nti at the moment a wobɛnya problem biara no wowɔ gold nti ɔsɛ yɛyere wo dendenden na yɛtumi hu nhwehwɛmu a ɛwɔ mu. Nti na yɛyere no no. Nti yere na yɛyere no deɛ odi yere. Odi yere. Onya hu hwee. Na ɛsɛ wɔbɔ mpaeɛ ma no deɛ. Mpaeɛ. Oh me deɛ first na mebɔ mpaeɛ ma no. Na mmerɛ a ɔbɛkaa sɛ ɛɛ mmerɛ a ɔbɛkaa sɛ ɔno nso so no wasi ne territory wɔ Asante Mmam Otumfoɔ kaa asɛm no sɛ ɔne no nyɛ adwene ɔbɛkyerɛ n'adwene no. Ɛfiri hɔ na me rejectee no. Te sɛ womɔ mpaeɛ ma no bi? Daabi, mebɔ mpaeɛ ma Asantehene. Ah. Sɛdeɛ bɛyɛ menya asɛm a ɔno nso bɛboa me. Ɔno bɛboa wo. Ɛɛ na mmom menya asɛm na medi fɔ a, Asantehene mmua me fɔ. Mmom medi bem a, ɔmmua me bem. Menka sɛ me papa no no nti, mɛyɛ adeɛ bi a ɛnyɛ na wasɔpɔto me. Daabi. Ate ase, ate ase. Nana, yɛde ba awieɛ, deɛ wode bɛtwa toɔ ama yɛn, wada wo. Ɛɛ, yɛde ba awieɛ, deɛ mede bɛtwa toɔ yɛ Mankraso case no. Mankraso case no. Asɛm no awerɛho. Paa. Na nsɛm no a metete ɛfa Mankraso police station no, mesrɛ wɔn sɛ, mimi de meka ka kyerɛ wɔn sɛ ɛnyɛ saa na ɛteɛ. Because police ni bi ani obetumi ahyɛ sɛ yɛmpaepae funu no yɛnhu deɛ ɛku no abira wonim sɛ yɛawɔ no apasoɔ. Na mmom no, ebia na nipa no a polisifoɔ no ne ne kɔka asɛm no na ebia wante aseɛ anaa wonte nneɛma bi ase. Ɛna sɛ yɛwu obi sekan a, akwadaa no eh, time no a na ɔda mogya no mu na ɔnwuiɛ. Ebia kwan mu ɔtumi wuiɛ. Ɛna hospital koraa sɛ wokɔ yare kɔ hɔ na sɛ woannya 24 hours a, ɛna yɛpaapae no hu ade korɔ. Na nyɛ obi a yɛawɔ no apaso a ɔda mogya mu ɛna yɛ sɛ kɔpaapae. Nti saa asɛm no hɔ no, madi kan asan wɔn ti sɛ ɛnyɛ nokorɛ. Na mmom mesrɛ wɔn sɛ ɛyɛ nokorɛ a, mo monyɛ mma no nkɔyɛ nokorɛ, na ɛbɛkɔ akɔyɛ asɛm kɛseɛ wɔ Ghana ha. Ɛna asɛm no ɛda hɔ no saa no, mɛsrɛ Mankraso Police Station sɛ, ɛnyɛ asɛm no aduru mpanyinfoɔ anim. Yɛsɛ Lawson foɔ ka ho asɛm, TV station foɔ bɛkeka ho asɛm. Nti yɛbɛsrɛ wɔn sɛ wɔn nyɛ adeɛ na ɛmpagya wɔn sɛ wɔn abɔ wɔn ho mmɔden. Ɛna wɔn akye nipa no so a ɔdii saa bɔne no. Yɛmmɔ wɔn aba so mpo. Na yɛmmɔ wɔn aba so. Na mmom na anikyerɛ no mu no na animguaseɛ bɛka wɔn. Wɔayɛ adeɛ sɛ nnipa a wɔadi bɔne sei, wɔn nsa atumi asɔ ne mu. Na me deɛ mesusu sɛ wɔhwɛ akwadaa wɔbɛkɔ life in prison. Deɛ wɔyɛ sɛ 20 years deɛ ɔboro 18 nti. Nti wɔtumi akɔ life in prison. So onim papa ne bɔne. Na manya ne nteteɛ sɛ wɔn a wɔde hyia wo obi sekan apasoa kunu no nam kurom wɔ me mma wɔn bɛte so sɛ efunu di fo nti ɛnkɔ baabiara. Ɛɛ ne nyinaa ɛrekɔ so wɔ kurom hɔ. Ɛrekɔ so wɔ kurom hɔ nti ɛnkɔ baabiara na apue no yɛbɛsrɛ aban no sɛ ɔnyi asɛm no mfiri Mankra so mfa mmra Central na sɛ ɛnkɔ baabiara yɛnhwɛ sɛ ɛnkɔ baabiara. Watumi de apasoa wɔ obi kɔn ho aku no n'anim no so ɛsɛ gyina hɔ sɛ efunu di fɔ. Efunudifoɔ no, ma menkyerɛ wo mu efunudifoɔ. Sɛ asɛm si ne yɛsi funudifoɔ a, na te sɛ ebi a mete ha yi, makɔ ebi a Nkran, na makɔnya problem wɔ hɔ. Me nko ara so na mekɔɔyɛ. Obiara ntumi ndefɛnde me. Ɛbɛyɛ yɛse yɛse. Obiara nka me ho. Nti ɛbɛyɛ yɛse yɛse. Na mmom no, yɛn nyinaa yɛte kuro baako. Ɛna asɛm no asi. Efunu nni fɔ. Na nipa wɔ hɔ. Nipa wɔ hɔ. Ɛna nipa no a yɛawɔ no apaso aku no no, kurom hɔ obiara nim no, nim ne maame ne ne papa. So, hwɛ, ɔn sɛ Maadwoa case no, ɛnɛ polisi ni ni kɔ life in prison. Kɔ life. Deɛ esi yɛ ne sɛ, yɛn nyinaa yɛnim Maadwoa wɔ mhm. Kumase ha. Ɛna yɛn nyinaa nim polisi ni wɔ Kumase ha. Nti yɛn nyinaa yɛwɔ around no nko ara deɛ, yɛntumi nka sɛ funudifo. Funudifo ma ne yeye saa. So na mmom no sɛ wokɔtɔ mu wɔ baabi hmm. na baabi hɔ no obiara nnim mu na asɛm kɔtoo deɛ funudifo hwan ne wo danseni? Ɛno ne ɛka ne sɛ funudifo. Na ɛnyɛ deɛ danseɛ wɔ ho kurom wei nyinaa yɛte hɔ ntɔkwa no kɔ so nyinaa yɛnim wei yɛnim wei na asɛm asi a wosi funudifo. Hmm. Mo mo mfa nhyɛ wɔn adwene mu saa. Hmm, Mɛ yɛmfa nhyɛ yɛn adwene mu saa. Seesei yɛ a waba ha yi. Mhm. Wo busuani bi anim o. Mhm. Sɛ wonya problem wɔ fie ha, mm. asɛm ka na wuwu a, mhm. efunu di fɔ. Eh, obi anim kora sɛ maba ha sɛ sɛ wankyerɛ obi akora sɛ meba ha. Nti hwan na betumi adi wɔ ho adanse wɔ kurom a? Wo a wobetumi adefend wo so, wo na wawu no. Na mekɔrɔ no. Nti yɛnnya evidence, yɛnnya dansefoɔ, yɛnnya biribiara wɔ ho. Ɛbɛsa na akyiri akata. Na akyiri akata because asɛm no mu nyɛ du. Mm. Ɛna mɛsrɛ abusua no mhm. a wɔn ahwere wɔn de hyeɛ no sɛ, mo mo nyi funu no sisi ayi. Wɔn ma ne nhyɛ mu. Sɛ polisifoɔ no koraa so ɔmo nkɔsie a, mo ɔmo nkɔsie. Ɔmo ntwɛn. Ɔmo ntwɛn. Ɔmo sie funu no a case no bɛyɛ mmerɛ. Hmm. Ɔmo sie funu no sɛ kim case no bɛyɛ mmerɛ. Hmm. So ɔmo nya abotrɛ nipa no ɛ eh, wosie no o wansie no o mhm. ɔmma biem. Hmm. Nti twɛn kakra nsa. Ɛna ade no so no mɔkyerɛ ka biara no ɛyɛ aban no ka. Ɛbɛyɛ aban asɛm. Ɛbɛyɛ aban asɛm. Nti ma abusua no mpere sɛ bi aban no bɛka sɛ wɔbɛbɔ ka dodo nti ɔmo daabi ɔmo ntwɛn no akwadaa no nya ne justice mm. because wontumi nkoku nipa yɛ nyinaa ti fie baako wontumi nkɔ mapa so nkumi nka sɛ efunu di fɔ nti efunu di fɔ na ma bɛkyerɛkyerɛ mu no nti mobɛtumi anya polisi ni bi so a mobɛtumi ne no adi nkɔmmɔ na moabusa no sɛ sɛ efunu sɛ efunu di fɔ koraa na aseɛ kyerɛ sɛ ate ase hmm. ate ase ana yɛ na wase ɛna wase ɛwɔ nkyerɛ mu ɛne wade kyerɛ a wakyerɛ yɛn ɛnɛ Nananom nhyira wo. Abusuafoɔ yɛmfa mo nsi ha wɔ ɛnɛ nkɔmmɔ a yɛde ɛbrɛ wɔ Wadaroma. Sɛ wo subscribe to yɛ channel no a, subscribe fa ma yɛn, like, share sɛ ma obi anya bi nhwɛ, na comment section wɔ so ɛyɛ wo dɛ, kyerɛ w'adwen in a professional way. Ae, kyerɛ w'adwen, Wadaroma, nkasa ntia obi a, kyerɛ w'adwen. Na ɛnɛ deɛ sɛ deɛ ɛdeɛ ɔmanpanyin de ba no, sɛ wokasa tia obi a, baabi a wowɔ bi ebɛtumi aba abɛkyɛ wo. Mesrɛ wo, mma me yɛ mmɛkyɛ wo. Yɛ subscribers mo ho hia yɛn. Sɛ ma obiara mma mmɛkyɛ wo. Yɛnyɛ ne saa ma no ɛnyɛ fɛ. Yɛmfa wo si ha. Da foforɔ yɛbɛsan adi ahyia bio. Adɛn nti na yebu bɛ? Na berɛ bɛn na ɛsɛ sɛ yebu bɛ? Ɛbɛ yɛ deɛ dɛn? Kuro a prako nnim sɛbe odwanbubuo bi asi kuro no mu a wɔse wadɔre sra. Mpanyin wɔntena fie mma asɛduamfo. Blani pue firi mantam bɛhee see pee, ɛnyɛ nkwandɛɛwa a na ɛyɛ sotorɔ no wagye. Ansa na odii ase bɛyɛ fitaa na anom akɔdeɛ berɛnsi amoa wɔtua ne nsam mogya gu mu onim ho bi. Dua n'ani we kraman. Woyɛ sɔfoɔ koraa wonyɛ yie bio. Tɔntɔnte tɔnte yɛnom saa ne yɛfa adwene. Nyansapɔ. Aboa no ntakra na ma no yɛ kɛseɛ, na ntakra bɔne deɛ, fa nyinam kwatere kwa. Ɔdawuroma ntoma yɛ fɛ. Ne din de sɛn? Ne din de Obama. Akwadaa w'ano so na sɛ wo tiri mu wɔ sum a, ɛnse bratam. Sɛ fɛmfɛm ne hɔnhɔn hyia a, na mmirika asa. Sɛbe, ka a yɛatwerɛ ne mu Nyame nnae, abu afa so, ɛnyɛ deɛ yɛatwerɛ ne mu Twɛn Nyame.